Obi bodua fa abusunya da ase. Nana, me si fa nipa so masi. Die wo besie no da ase. E kire ne se wanka no kwara nkire me. Ene wo transe, ene wo twa nkontopo ne wanya no, ene wo kono. Enti nipa no a wo besie no no. Ama nipa no wo kota daka no. Ana wo ne yire ne ba no, wo ye abusunya ba ko. Enti so wakaza se nipa no mfa no na ase nsuo no bebi so. Iti odisu wi na me hu se ade no de waya ma me kama nti se me so ma mase bibi anche nsuo na me no so me nsuo aso bi wo so obi di kosia de bodua obi di nsa ne bodua obi di nanu ne bodua eno no katara ma ebi nchiri bi me kwantu di bodua yeyi enti yemfa saa ne ma no ebe mu a ade ye se wo ye ne se ansa na be da ne dua no no di se wo di kosia ensuo ne no wo ba bi a me dani dua bikutansu maako be 48 say eno kure maako enkontompo ye enti se wo twa enkontompo abuso beku ni sale say ye bo bi ke obi o wa e bo ni dua ni ebenya obi nso o wa ade se nansa obi kura de etimi twam afi e ba ne sen ye ti aba Komopa TV, we serve you better. Oyafo Komopa kasa mfanyini so eni me mamu nyina mo akwaba ene so ya da foforo osoro no e de adom ye ka cho se e ba na mamre amane e na afi na nan tete atempon ene no krotrodo e kwan so a ye e na ye so wate ho pentenkwa se de be ya odadwo kodan na bi na ba bi trodo a no kre e wo ho asisi bi ani ho etimi akobo ho ban abo ho bra ama yedi ni nkoso e wa abrabo mu no onsanso etimi akabi musomfo mo ade nyina sunsumu IGP MC Rapture oje adwase ya na ye de dika de tie de hwe na madosuko na mafa na me de abro na ye bi atie nya bi ahwe na wonso wanya dua pasabe e de wudwan amantam ho ene me conform Mary na abedi ahia onye ni pafoforo e won Komopa kasa mfonini so na duabe asofo obo timamfo obo akomfo obo chese yayire no mobo mo mpena no mobo desi na ye fare bai o si edusuko ni echiechie mu ekwan be no fa so bodua na di ekwan na o se wo ye be wodua nsuo ana abosom kro etimi enyawo mane ma me homran bedura obatampa wa ha ewo a waye dotokese a woje amansan ni bedum suko na wotono bo echiechirem na wonso wahu sampa ebana disuya ni sunsum semo a yen Komopa kasa mfonini ye ni edimu akotene me pasese ya Adia channel na hwe Komopa TV channel na me hwe the authentic man ni Komopa TV ni me say Komopa TV Paul Amantem esumusire dikafo mo na sebe producer mata kasa so to kotwa masa to yose anya ye una anyu aye enya akroma be cha wo be hihi ni be yu aye Komopa TV Paul Amantem musire dikafo na mo sound no kwa die edi boy Ravom da asesa oje brenya bre na me dan me ho ebaye yes ebre ana wo me chen me ma na kwa aba na afei yentoa yenkomo twetwe ne so obatampa Eja akwa aba eja na ho te sen bone bia ni yeshia ya chekakra so beti kura asia ni de bra no sunti eja mi afa chebe amane nti ana ti yenrida openi ya obra pia ede mahwefo so afe onsem pa nti ansa na ebekọ dwumadie ne so no asem titiro be na awodi ma mahwefo a wono mo hwe wachichine benche de di kai no eyenchia ne aseda pia Onyankopo twedi ampohwe yeso ma de pa bekien na awia bone nyinu bo to sedi a na ese de aseda manyame ya na obi bisa sende comfort so ya na wo mpae na osusu bisa ahwehwe wo susu wo ni pa na adam ni if na na asefo ni obi ne conformel enti ye chia wo bibia na ye be ha se aye kasai na mesre etiefo bi se woni a number no ene hia number sa na tie me number ye mienu na me de ye adwuma wo frɛ me na wanyame a wo frɛ me kunu a wo de be ma me wo de wo frɛ me kunu anana be ma mesre wa afafo no ma na na ba wo de be ma me ni ye di nkomo na me ni ne etu na me ne ko na me ne ba nti wo bisa na sembe wo betimi ayi ano ama na me na be ma na me ka me se me ba de wo ho nyina me se na wo bisa duabo enka ne tete wo ne duabo wo
enedie eneduabo no e che first no na duabo na nkasa kwa no enedie yawo duabo anye obi a wonka no kore obi a woni no kore obi a wotwa nkontompo obi a wosisi obie obi a wodu obie enti se ope duabo no ase a saa niema we se no obi bia wo mu bie bia ne duabo timinya saa ne tie na saa pepepe na ya ne ka duabo no duabo obi a duabo enya no ye no kwalefo obi se medie dua na wabon enya me da ampa esuo na ebo ni mekuta esuo me ensa mekuta ho yem bebre ni ani ntini na me no wo mo ye adwuma enti se wo frɛ esuo na de bodua se de yesi ya tena ase saa na esuo ni mpanimfo tena ase saa na ehemfo se de ehemfo tena ase no saa na tie ebi America mission up we ayira konfirm mission up we ayira me se asomasi wana fashion up no enkura ebu nyina se obi an fashion up no me de nyem na fashion up no me se sawo fashion up na mate me bodua ebi edua chire enti so bodua na se wo wo ti ba bi em no abefa e na wo kwa ensuo no beba dalet no aba benyan enti so onya wo na wo yale we ye funu wa ha busun bia wo kwana fa so odi nya nipa obi fra obi ani obi ni obi ni suro ko yi obi ni mojaburu so yi obi se de ye duane ye pebia no e na ye die no saa na tie enti duabo de ye no koreka na ya na de bia na kase enka se nka ebire bia nipa ni ne ensa hia aka china po wo na babu wo ne ko le wo manka beboa enka ma no kore abawi ase ni ya ba mama me ka se mi nchire emire bi obi frɛ me se na nei hwehwɛ me nsɛ mu bi mama ye ye mu afrɛ so hwehwɛ mu no na wo pu ba bi kwasea ana oba no ko gina nsuo mu ana wose asuo ba ma so mesime ni ne tie wo so wo tu kwai wo ko bi ya wo se me nsa me mfata se oba wale me onya ma sesei wo be se nti se asuo bi ho de a ana me dini ja asuo no ho no wo ka sa na asuo nso ko wo ni a ho ana wose hwe abante we ma me na report we sei asuo no ko nya no awa abrochire fo de ensuo nya wo me papa kinu se owo mi de nka matu kwan kama mama traga na ensuo nyina de nka edu sa na ebi dwene ensuo na Onyankopɔn twedi ampo de boy yen na wo ye mu ni nti no so obi fresh we bodua na se wudi fa wo be nyam ma na nso gina no di pa koma sorry obi be dua betimi nyam wo gina me di dia de no kore sa wo ka no kore na wo di no kore na se bibi ni na se bia nipa na sama na wo de to so no se nya no kore a ensuo ni nyam ebi e de ono no bodua no na ono atwa nkontempo no ono na ensuo no kwa akonya no enti ne ye hwe se nipa be se di ewu ube kwa na nipa na twi eye duabo si se ne nipa nka no kore nipa nkontompofo duabo osu nsuro sofo osu nsuro kramoni osu nsuro obia me o ma de me se fa me di ade no je fa kwa oton fa bre me di kwa ye adwuma me de baba di kwa ye adwuma me de aseda baba di kwa ye sei de ese wo bi ye no wan fa anye na se wo si me sa de ade na asa bre conformal de a nyenye no kwale mo so de a na de na de na akoye ebi me se abro ayi so fu bi fra America e ba no wo wanyere so ya wo ba ha wo ba de bo sum koi enti bi sum na wo ba di koye no e koboa no wo ba ye wo se enye no kore sa aboa no na on the statement ni so abawale Ghana ni ode na ko Ghana fo ma so kansem enti so won so kutabo so ma wo beka enti menye ma de ana me the friends enchire mi so da say me nipa bi bante bra oba na enchire mi ni so so wo no wa be kakra ene wo se na na ko kira kokobra me hwa ade ana me se ko ma dream ono enchire enchire mi no ana ko kire ma ko kira kokobra ene wo se eja me na na ma mi no me na na ma ko America sanko fa radio eti me na me bi no koye na no ye aduma wa na me wo ga afia ante na kasa na abrochifo te ne enti no na na asem na na se do sitie mu na na se do sie na aduma enti mo ko kira kokoma ne ko chi bi bae ana nsentire ne se na wo se ana me se ba ma mu ni abrochire ho enti je akoko yi kasase se wodi suma boame ekwa abrochire se boame anko boame a akoko na me twa no no fa se wa amwame no mo boame di a omutu ho
wo twa akoko no na fa no twa hie fa Sam na me fi we fa no sa e na obebutu na nim say bom one senchire me ne say hey eja se wonu a abona mo hu say osum na akobo a ho ne wo beka sa han wa kwawale Ghana ni na Ghana ni koto bosom no a obeba abeka ani say asedade wo bo asay was 300 million ani say na ade baaye was na 50 million me me bosom di okay and me ka cho say for 50 million bra na ko di ya ana fidie ne so afere ye frɛ me dwa to afiri baabi me sofo bi won kan ɛna ma ne dalate no ma ne ba wo da doctor enfidie sisi ne so wo hu no ka kye sofo ne sɛ me ko baabi ko ye sei na mo na ni no kura mansuo no ensuo na be kyi wa abro kyira ha ode bua me ba wie ye no a wa ni no kresa wo ko no wo kan kye wo na chi wo ni dua na ma ni dua na ni mo no a ye twa akoko na fa ye no ɛna me fa abro ni nsa na me se bo ami se be ya na meka se bo ame no e bi wo broni bi wa wo de ye adwuma me no ba na yi ni manya ni din na yi be se na wo mekra te manya da ku me de beti dwa ni de fi se mo ba no ka me fa ba ma mo go din ni direct e na tie fo ni se me se ba jibiri bi ya mo hono mo a ka no kore fa no kore ye adwuma na mu wa okay wo ye odwuma ba ma na nko e na me de nsa e na me de gu sa e na me kan che me se suo wa ba wo ma Mama so bo afo nyina ni nsuo nyina mama de nsa yi nom okay so for so na se wose boa me ankoboa no se boa me ankoboa no bia we ni problem okay na mo se boa no koboa no ana wanya yire ana wose ba no be gu na nim ase ana wo kan sa anka no so ye sonko na mo wose boa me ankoboa me enti so ankoboa boa me wa betra Ghana ha ti so ankoboa me dia abejo no so wo koboa no amma wajidi enye sika ba Ghana be yes asmati asofo de a ene wo kono to wa no okay me ne ka sa ya ehwana ya ba me bi fere ne no wose nana me ya adwuma e sankofa radio ho no ene wo ba bi fere wose nana sofu a sei wa fere wo ka sa no ho se wada hospital me de medina ko ma asofo no wa me hu ne sum ne de eso adwuma ne ye okay me bi pa de pre ni pa de 50 ko adwuma ne ye ntim nana sofo no twa kontempo wa kan radio so wa America ho wow oba ne kan radio so e wa America ho so samre ni pa na me ye adwuma ne fe ko kwatati what ya say she aba no o say we ye adwuma radio station bi so sa ko kwatati na me ye adwuma enti ewiase enokore ba ako okay enkontempo ye enti se wo twa enkontempo abosun be kun bosun be nyaw so obi afre ensuo bi abedua bosun ne kum ni pa no ensuo ne kum ni pa no ne se wo me da ase afre me 0247 492408 0248 30 2980 frɛ me wo frɛ me amehu kwano a na fa so a ye ne esuo ne be kasa ama ba horo ne se ka so ama otire we otire didi o di say bi fie de kwanso ne be kun mi sale sei ye bo bi ye obi wo ye bo bi ene ye benya no obi so wo ade se nansa obi kura de etimi twam afe e ba ne sen de enti e ba ne sa ne se ade na wo de be ye ni pa no a ne kra ba ye ne ya na kuma ba ye ne ya ni woni so ni ayro ho be bon dua no obi wo kwa ni nsuo se bo kwa mbekure nyam okay se dia no so se nkun a wo dani dua no na konfo papa te se konfo mele na nsuo konfo bia wa binya we ni wo dia dua ne be kun wo se won fa busua na ase a e de busua ni bi so ebeda ase e na na wi ayo ka me bi sa se me na se be ma di me bone na wo bo me dua wi a emfa wo busua emfa wo mam fa wo yire emfa wo ahwan na ase no e me ya na on nsuo no so wo mo di ne sen e na oku ni pani wi a wo so san bo wi busua wa da kasa no a na mi bi kasa no a wo be ka kire nsuo no no ade na wo be ye nipa ama na ye ne ya na kasa na wo no no be ka kire nsuo no no ehu adwuma no wo ye na se chese obi abodam no ba na conformal sa no ya de a enya ana enti wo no nipa no ye odi na wo na kuma ni mo no ni wo di me fans abonu na bia ye bone ye bone bia ye abonu ma ye bone na bone na wo be di me bibi a wo de be ye me oba wo ja me awale bo na wo ja no no wo ko hu ni pa wo fro no wa fa no no wa ji ni sika me de kwa aba wo ko ji wo ko bone no Mr. Semo na wo be ka no anu na ejira so ama ne bia na be nyam wo kira e be nyam mfie du
ebenyaw she se wo se adwensa kira wo ho ensuo no benya abotere ahwe wo ebi ko na asem ne na wunifo ba wa wa adwensa mekuru ni pado meka ya wa kire mi na ye na ni akire wo ye ne saa ensuo no ana ma me se we mabodua enya na wonfa na busua na ase menni aseda ese ku na busua biemu a na me a me bo odua no se me so na me da ase biem ese me se onfa busua bi na asenti no so bi abeba no so ala eyi asempanfo se de oguo no ana otwa enti se obi bo odua fa busua da ase nana me se fa nipa so masi die wobesie no daase e kire ne se wanka no kwara nkire me ene wetase ene wetwa nkontopo ne wanya no ene wekuno enti nipa no a wobesie no ana nipa no wokota adaka no ana woni yire ne ba no wo ye adusia baako enti so wakase se nipa no mfa no na asensuo no bedi so enti odi so wi na me hu se ade no de waya ma me kama nti se me so ma mase bibi ankire nsuo na me no so me nsuo aso bi wo so nsunsan so wo so fi se wo de sekan ahye nsuo bi nsam nsuo no nkokum nipa nsuo no nkokiri nipa nsuo no bi asam wode bem ya mo ho se wode bem enipa no wokuno wode woni ane ba na wo fa ne busuani bi ada ase awie wote wo woni se wanya wo bo so ba be kun bi ye se wo ya ne se mo so ese wo twa na mon wo wa akontue mu kura na ese wo fere conformel wo fere me na wo ka kire me a amamne ni amane akwa so na tena se esuo beba esuo be ni ebe de ka kakra beba ho ensuo na wo fere no ade bo odua na ebi kwa na me yefi enti ebe ne saa no a na yefi ensuo no be ka o enti wo ka se me wo se ka so ma wo a ensuo na wo de bo odua no mo suo no di ademade na so no wo de na de akopata mu bibi anya da na to be da na si wo horo se kan so ensuo na mo sabe wo horo se kan so ana de na mo ya obi di kosua de bodua obi di nsa ne bodua obi di na no ne bodua eno no katara ma edi nchiri di me konitu di bodua yeyi enti yemfa saa ne ma no ebe mu a ade ye se wo ye ne se ansa na be da ne dua no di se wo di kosua ensuo ne wo ba bia me dani dua bikuta nsuo maako be 48 pokura aka ho enti se boni ti se bia ni a ni wo ka no kore ni dwa to nsuo bebrebe no a nsuo bebrebe ni na nsuo maako nsuo ni ensa o mo baba nsuo no ho ye di adema bia na de baba nsuo no ho no mo di dwa to ama e de na o mo ka nti won sore ana wo kura na bisuan betima ye wo yi so ati ase enti kosia ba ko we e le bodua ene kunu nipa ene fe nipa ene nye nipa enti so obi bo obi dua upa ni boni we so fukure benyam Bible se boni akatua eni wuwu tirala me bisa se kan so hohoro no eye snap kosia ye de pachew afe sika ne a wo de share bosomokoro ana sukura nsem ye je ye je nkokọ benku ni nifa sika hohoro so ni ye de dwan yenfa wuni ya na ase yenfa papa na ase yenfa maame na ase yentu ko fa nipa na ase ye de me na hade ye de dwan enti ye de dwan na de sika na de adema ni nya ye de ebu ho na wo akasa wo kuma se kwa na so ntimi ma fine wo so betima ba hame fi so wo kuma se wo akra wo ha ba bi abefre me bia no medalete amwaba enti wo be gina ho ana wuni ho no mo a ni frau fon so no akasa na wano asem na wo kan ye no na gina so agunsuo apachew na magunsa apachew ni wi na matokosua apachew ni wi na matwa akokọ apachew edwa no ya wo gina ho no bi ko awunya adwade adwansika eda ho se nana fawo se ka so ni ni kwa asem bia bi edu wo sa sika so yensuo no sika ba no de ba ya bi pia fa na me dane me dua pia na me se we yo when na wo ho kwan so wo dane dua so for dane dua me pa chaw so for say esun ene shay eni twaka na me ka chi so for awo ka sa ne say esun ama ehema esun ama ehema eni pa na ko pa bo ni pa ni yenu ni hwe ni yenu na ni yenu ensa ni yenu bi ni yenu eyi de na wo sun ni ehema twaka mistake ka se bi o me da de nipa so for na ni dua
so for so be da ni dua no wo de fa ba bo no ada ni dua ayi adwuma da ni fie me nsa wo ku ni pa no enti pa so for le da wo no ono no o ti ni sika so for wo boso so dem so for be ni dua no wo boso so ni dem okay me na ka cho no ni so wo contact ya wo ni a wo de adema de wo ni ko nsuo ni no wo da wo ni dua no azede na obro fo sama enti so for ni boso wo ni dem wo ni boso wo ni paase wo ni boso wo ni fie da bia so for ntimi na ni dua so for so wo so for do da ni dua wo dan dua se hwe me wa so for bi wo ho adwuma ne ba wo ba frɛ me na me pa cho se ni tie me se ma me kwatena asema wo me kwatena ase de yesu be ka no eno no won pa ebo na wo so wo ye so ho ye ya amamre wei ye se nipa no wo yale so fo wo gina phone so bia wo ntimi nyina phone so ye ya amamre ya me so fo amamre no me ya che se wo ba no ba ma no ya wa ba e bia ba so fo se bom pa ya sa huru baba se edu ya bo wa je ademade nyina we wi de ademade na sende ni ma otodwan ma koto akokɔ sika ni bibia ya di nipa ni dia mame ne kuro ni dia mame na me na gina ho na ma gani dia na masofo no enti wo no wo na ma no na abenti na mo ye sa ne ma wo nyina ma wo no na nso mo gina sɔre dem esa kaseti am de enti wo ma kaseti am se o ni oba contact nana wo ni se na sɔre fo no se wan kasenti abosomo wa ye ma sɔre no aso se sa mate so oba kaseti ade ha se me ma sante se na kaseti am enti bia me no ye adwuma wo de yes me wo ho bosome me ba betua se ama bibia anya mi a bosome mi obi se bosome mi ensa me bibia anya mi anana me ba be yes ade na wo kaseti am wo kasa wo no konfo wo ya ba dani dua na ama ama wo ni wa hoto na le kamera sa se nana no mo ya de bribe da bi ya bribe je ya ne wo mo nanam obi twa na me hwe no obi abodam obi ya yale ye fun ya de obi yale akoma ya de obi abibu obi ya se me se me hwe ne de asofo ba me nchen a me je no eno na me bi wo fia eno adua na me ka kire wo ebi ba ya hyeda ton safre ye nse adwuma taade ye fa ye ni me hwe ye ni ama na wo mo na se me na me nkwa asore ye no me ti asore salvation ya mi ba me so ya me ko denase ana me ebi ni won mo no me ko ti ni apostolic ho so ati ase fo ade me enti na me le ni mo odi enti no se sofo ba me nchen ya me ni nkire na de boni me ma no fa nkofa kwamboni so me de me kire no me ni di nkomo aso e kristo ni wo ye kremoni ye ni di nkomo bi kwa ni woni kwan be se wo fa so e de ye adwuma no wo gi nipa me so ni gi nipa ese ye ne tena ase wa dua ya se ana ta wo so fie me ya tututu sa wo ye boni emre di ni wo mu nim so ye bo so ebi ye ne de ye no ye ni wo nim so ye boni but me ti na kasa che na me hu se de wo ye boni ni wo yi anu me ya ama ana ye se dua chiri anytime ya sa ni ni no dua chiri ne se asemo sie na wanim wan kan kore na me kwa na makobodua wo chi sunsun mu di asemo a wudi fa ya de fo ba maw wo susu ba gina ho se na se bla sister no kwa amoni dua to do ko be be asemo amoni dua obi a di adanse so amoni dua be be dua nya no fra conformally 0247 492408 0248 30 2980 e ma me sa no sunsun bi ho spirit bi ho na di amamre firi ho na amamre ne manua na se ya bo chiri ni dua amamre ne be kire ebi wo kwa dem tu ka mu ba ebi wo wa no wanyale ni wo ba bi se be simisa ya amamre ne se ya bo dua na wo be hinu mu dalet ni esi ni tandua ni tandua no die wo ka no kura nkire obi die wo sisi obi de wo yi obi ade ama na ye ne ya wo se wo die ya ni boy na nanem eni pe ni se bia wode aye me ya ebi awo ma ani ni mo kan kore ebi awo fe bi ni mu ebi wode akoto panini bi anim na adansi adam ni an kan kore bodua na wono na kan kore na wa man abotowo mo aman dua enya okuru be kwa konya ni bi na so so afre conform me ma wo se kan so ama na to be bi na ma fa kosua amodua ma fa snap anguso ma no na me de kan ene so timi ye adwuma na se ayi onyankopon obo soro ba asase no obo enipa miyenu yi obo adam obo yi free ye okobo wo yi enipa na wo obeka no wo susu ye nipa wo beku no so ati ase enti se ye wo ye boni ni
wobɛnyi sɛbo so me nkonom ansa na wawo ba na wese so beti be na so beti fifire asa na wanyina duane anano aduane na abo a won so so bebre asa na wanya bia bi so ahono ho eni nti no mitandua no ewe chire ewe animu wadi aye obi no na obi a wagina wa anka no kro kwa himfie kwa na anka no kro bia bakwa akonya wohene no wohene nso hene sa asem we sei ayefo bebre da je wo ni no me na maka kire we ka ewe ya bodie na ne so nko bi otia akonya so de ke ebu ni bi e wo senka akonya na je wa na mo ta he obi otia akonya so enti ese otia akonya so enti anka no kra no se mu sa no se wa anka no kra Bible si bi ni bengu no enu wa na obetwa beni aka tua ni wo meje Bible ji na Nyankopon na bo me ati ase enti se wa anka no kra enfa wo akonya na wote so ono na be bia wo fo we yo heni a ena hwe hemfo 40 45 50 60 enu ebi anti na wo wo mo nka no kra wo mu sa sema wo kan we bibem ukwa ahemfi a ya kan ya buaw nipa no ba ya na obegina asante sem ni abodua esuo be nyawo ahene no we be nyawo chiame no we be nyawo henkwa no efi se motena ase no man ka no kore eni ti na me hemfo ni empanimfo nyina no ye nti wo man ka no kore meduabo enya awo mu kum na na obi se me de me bodua no me san vo me ho pa me to ase se adua no me se dangerous pa adenti no se we san pa to ase wa asase so ebu ni aso ma men ka se men kire Adam ni ifu no sa atom Onyankopon bo wo ba no se me nani niye se ne da adeja ana ba ma no be ya obo nsam no be da no hu se ebi enti no de ade kata no hwe ebi enti no de ade kata no enti se wo da adeja na wo de adeja ebodua ebe ye aduma wo di fa ni pani di fa ebenyam se wo ebodua ni tandua no se wo so di fa adua ebenyam if you says ya di se bi o Nyankopon aba se ma ye mfa ne man kata ye ho me man fa ne man kata ye ho it is said bi ne bi wa ha no wa ha eni bi a wo nan na ebebi ho so ati ase enti so wo no nyina ebodua de na ye ni tandua wo ba wo so anu a wan hwe ya enso Orafo nkomapaka samfoni so ena wani ni waso nyina gusu a wotie nkomotwetwe a efaduabo ne nsusu aso de ade bere nipa ene kwan ye fa so tu ase hohoro se kanso kwan ye fa so bobodua ma conformere ne wotu na sere ne abasa yin na ye nya bitu ye kotodwem e de abobra se de ese na efata bibi hawo e kire wa adwen so mu eye koda na ne dadwene bia fanana mera wo betampa obeso no kredie ni ahohare so ama wo so enkunim atimi abeye wodia nana ye beko ebeye den na obi ehun se edua nya no de wo kan mate duabo no de obetimi hu se duabo ni nya no aboso no ana nsuo no eni afiti ya no abenya wo Nyankopon kasa kire da yemu ensuo so kasa kire da yemu ahon wo kasa kire da yemu na no ye na wuo no o kasa kire da yemu so ati ase enti da ye so no baba na ugina nsuo wo na nsuo wo dali nsuo wo huri atre nsuo bo se nipa bi pamo abo bi pamo chese eni da ye so no ese ye basa eni o kire se bopi no conformally ye bisa o shebre na yanya mamle misam e duabo ye beka kire duabo bi no abo dua no ano na wanya wo beso so daye wo be yi niam a kire afebo nsemiti ne mfi ne yem ne mo makoma na yale no na me na mo ho na sanete enti ne na mo no sana se wan pen amfi a wo ka oto wa wan hwe wunya defo na me bia ne se wo di duabo ne ba ana wo di me ye hwehwemu se wo yale a ewi e be hwe yale se wo ba wu a eso be ka kire so wu be wu da bi sia no mo na dua no na mo se kan so mo fa ni pa no nko wu a mo nyama yie aso bi na obi aso wo bi o so akwa wanya nsa wo se na so fu no be wu ni se bia me kai wo hu nti mo aso wadane awadane wagye ni sika wagye ni niema wu aso bi sia no so a che se fu obi na mitambi a mu a mitambi a de ono no gura gina aye yie no won so be wupi na ya na menti asese adenti na ya bo obi dua wo obi abusua de obi anim se sebe ye duabo ye be ya wo be wi tim ye nkosi ye nso ndi buso ne buso mienu ba ko nso tim
adina na say we be yale a ana wo yale a frɛ confirm mail 0248 30 2980 me see me number na emi ana me de ye adwuma ya mo mfa ngum so ye de gu so mo mfa ngum so na agu so eni ntim so obi yale a ye hwehwɛmu wo wa abrochi wo ma me yale frɛ confirm mail na mo mfa me nyi sika won nsam na mo mfa nya mamre ye hwehwɛ wo ma me yade enu bi o kwa na wadayifo ye na kwato asare dem so fe say ana fa hin de kwesi ha asofofo na na nipa wuo no frɛ confirm mail ne no kura na ye madwuma 7 bredi asanya sika aka ma ejim betina aboa me eno amma me nya me hwe ebe biribi kwa nya me hwe But you feel good. Na ye adwuma mfie di asani ya na pin ko mfie di asaba Wow. So what you say enti ya na abra bia no eni prices ma me kan sam cho ye be kwa asebe konfo na wa jisika boom we be see for 1 billion bra no be the 1 billion apa adai enti say we do 1 billion we do 600 million we do 500 million no one paye no one yan kamade am many pana mre hunu no ho no eno me no we pan so no e ba so wo kramone no e ba so wo ni pan die ne e ba so enti mesre ma mre bia na amon hwe ni pan no yanim pia obo wo timo so wo na konfo aso so na mo cha no am adwuma na gu o se komo paka samfoni die enya mo sei na mo ye jeni wa ye nim efiri na basi ku nim aloche ku ye ku na we are out e wa ha ana ko se de mo si boye chi so no wo kan kora pia no di no kora yeah ni ye biribi a wunsu sa me ye adwuma we no nya me nhira obedure de we mu wo bi kora frem me a ni wo di kan kase nipa na woni ne kasa ye no na na yankopon nhira no mesimo dase oya de sanity me ni obi a wo ye nkontompo no na nsa bi me ye adwuma bi wa ha nipa no ba ha ma me ye adwuma e wa ha me kasa kama me di nkomo kama na me kasa kire me bosumi ani me sue se he mistake bi wo mu amsrew woni nipa no firi akodi ya ne nipa no gi na fidi wow me ba na ma me se ka te che wa da woro ma pia o se wo mu adwuma ni mu ye o meti me dia tutututu se be bia mo de tutututu enti wonu de wo ka o ye adwuma ni wi a me se nipa ntwa na ka da so enko ba bia se na bo so ya me ba mpa che me no na hunu ofo na me se me se makasa yi afo de bi na nsa na nipa na frem na fidie no e de na me firi nsie e da ko nipa no ko de kwanse bi ma ha e bo so me na nim e na me sere so ya wa de ko na de kwanse na di na chi wo di ya nipa no je na fidie me ko mo no me hwe mo no me tie mo na me frɛ ba ko wani madina ni ana say pia wala ma ya de no kwan pia that's it orefo da bia za me catch you say ekwan na wasebia ya epie e aboboa no e ka se ye di adwene da echi a ye behwe ahwe asi ofra conformary otia na nkaduru Dr. Kesi adodo atena na se eje nyino na ye baba ji duabo emu enchiremu a wadasa dasemu atu esrani abasa atwitwama me nyina ye nya bi ede atu ekotodwom de bobra se de se na efata be bi kire wadwen ewo abrabom sunsum kodana dadwene bomoden na namba ni nyina egu screen ani de obefre bia ahohare na kredie na afei entoboase ekwanso na nabehwew ama yedie ne nkoso a wo so hwehwe na wa abrabom no wonsa atemi akabi usunsumu IGP enso de me dosuko ekotwe ede ebre awunie komo paka samfoni ne pankwa ne de ma onyo ya subscribe na share na like na afei embo ama yedwumadi no entimi enkonkan ne entimi sumu ewo no kredie ene pepeyo ekwanso na sane ye de ahia ebre sele fata ewo kasamfoni ne so na bia mafutuo ba kope ahweyi ene bema makramo amana disiye yemunu nyina akwaba ediba osei akoto kente shop yewo ebra metro benu ene ne mpotamu fa ye number no ene ne gu screen no ani no obetumi afa na one yen edika so bom se wo pekente papa edi akwadwabo ase na ana mohemfo na ana makomfo timamufuo awarefuo
anase obi bia wo hia kente papa e dia ko adwabo kese bi asem yen ene wo kente asoto dia odi ko yi dia odi ko abadintuo dia odi wade anase dia odi ko afashase se ukoti osei akoto kente shopa ewe bra dia obeto bia eye fake yen ni kura kente papa ufre na odi du adwabo ase a enkofo epu edebehwewo momodin so fa ye number no eno ne gu screen no enino tia fa number bia wo bia woni ye di kaso bomu a ye betimi asende ede amaw na ye buo so de eda fam say boko wo say akoto kente shop kente papa ifi get a little bit of gasoline. Welcome to another crime scene. Get a little bit of gasoline. Welcome to another crime scene.